Nancy Munon Fue, Nancy Munon Fue, Nancy Munon Fue, Nancy Munon Fue, Nancy. Oh, Nancy Munon Fue, Nancy. Kenkan Me. Mitro Kakamio, Minro Kakamio. Kenkan Me. Kakamio Pokua Moasia Nancy. Mitro Kakamio, Minro Kakamio. Kakamio Pokua Moasia Nancy. Adom Sesre Kusia Nancy Munon Fue, Nancy Munon Fue, Nancy Munon Fue, Nancy Munon Fue, Nancy. Oh, Nancy Munon Fue, Nancy. Say you man, Afweni yo say you man, Shieni yo say you man, Shieni yo say you man. Nebo. Obisi yo yo. Ah, aba. Afweni yo say you man. Nebo. Obisi yo yo. Afweni yo say you man. Adom 106.3 FM Sunni Adishmama Yama ye ho akwaba. Ene nso wo krompon no de ache ye bia, eni nti yemfa asedama no en. Esa nsanyu obia na enya ne samra meka se obia nya aban ama ne baabi a woda nye. Obia nya nkwanhia se urade amamu a ne nkwa wo hwere ano no. Wobi nso ehawa dame so wotwa no baabi a ntwa. Enti ene wo krompon na da roma na se minu mienu yetimi tie adom de a na se ya adom bi na abo adom bi so ene nti ye fa asedama ne din. Na de bia ya na madesrade ye baako. Se wotie nankandro nyankrompon wo bibia da ne ho dodo no de ne ho mfa no de na poma ye mre de na poma hodwo wonsa ne ya de wo hia ba wonu a wo boba no ma bonyine wonta wo ma ne bi de wo hia dwuma wonu a ye frɛ no kwansi afam nyame a wo bɔ kwan to ba bi kwan nie wo ma ne da so no ma ne nsanka bi dadwini mu atetri ni mu atepoi a etete adasa ewurade wonto na so nsu enwu yeso ugidia no wage so amen dwumadie ne ye kenkan me ne ngoma ye didi dwuma ye frɛ no enansu bion opanyine bo amoako wono ne tintimye Emma Bureau of Ghana Languages father romanti yenso yensa ka bi na Bureau of Ghana Languages se kutayimu a no amasi ya mokoko se bibia wo pese o ye fa nwoma bia ho no fa bro makache no mommoa wo afi na pese ukuruchire ana wa kuruchire wi pese o tintim wa tintim wi pese o sakra mu de kokasa huduo mu wo mo baboa amana timi abam wa fo bia dwuma pese o de ne ko baabi na awaso ote wo kasa no se de be ya wo betimi ate ase na afa adwuma na wo koye na ye ne mre fa ne bra wo benya adage no matete na mam ebia mo peso mo beye ntete aduma madwuma yefo ni nyina Bureau of Ghana Languages beye edi amam hiyo macha kwan enkran kropon mu Community Youth Center ne nchepe water 7 military hospital na chi ubedro no mo bata ho bomodia se obekọ ho na afi ene wo monto kese ene yebere na wotwe etwa mu ense bebrere na ne sisi ye na ansa na no wofa kisia be kamensa ofa akwaba be ma mejo so na wotwum ni ehia ye ene fo mako nso na abetoso ye de urade asisi asanso ehia sa ahode wo ho de ho pa ye de urade ase na wonso awoni na mo ho aso ye nso bokọ de ene wata de blue ne wo kente wo fa yi premani no fa ya hwe na wotwe etwa mu
opanyini nyame bufu ye esan se ohu se ekwan ya brenya de ne babra gonam so no wanhwe ya na akɔwie ne bɔne na di kotwa ya ne se samre omokɔ eno abena fie wone panyini donkɔ ne kɔye yenim di omode kɔ na mmomhwe abufuo na ebobɔ baayɛ ene se kan na ekuta na na wose ye pata ne se de be ya obegye mu ni ade a ofa ogiri se ebɔkɔ so no wode kɔ de enye brawo sanse ni aya homete kra ne se opani no ekɔhwe ase wo ifie ho bra ahoden a odi pia pono no se na pono ya ntumu na na dwe ye ne se ebi a wa mra o maka pono atum nti ode bufuo ni ahoden ene pia pono ti pono bie professor no ma otutu kɔhwe danu mu ana kra ka ho na ma abranche no eye brenyanya akwan efa ho apie na se adane sutro mienu say hwɛ no kra no yɛsɛmu a na afei wagya ne ba papa yagya ne ba ba ofie okɔfu ma ba akɔdɛ enhwɛ ne nua ketewa ɔbaya de ne sigya so egya dumu ase sukɔ no ma no nso yɛpɛ baabi ama wada ne ho fifire ɛna ababa wɔ yɛtu pia fagyan nti sɛ woyɛ wofo na sɛ wogya wo ba ofie na kɔto tebea te saa ɛdan a obo befu ena so ko hu na bonte a anka no nko twabufo na ode koye no ebia na onye din se okoku hu no wo edem na wo sa ne bema ani bema na hye dem na hye dem omumienu nko anso me nso apia dwane na okoku hu no ne be nso kura dwane bi eya se nyina dwane na nam se brinya na obi ani mu no kunu mu obi ani mu na abranso nti ena wono mokɔ awofo efie se akamfo amamre no dem di ensa kopa ewo akoda bi so aba bi so a hepi na gya no na de asem no koto nanim ye nipa kona ni papa na se panyine di awu na ye kan wo mode beto nanim sanete ni di awu enchen na yekɔ nti na bra fie na omokɔ no enye na bra ho na omokɔ ne mum panyine di awu nti wafa yemfa nkonkon ha amra kwa so sane ye no yemfa nkonkon ha ne yenhwɛ enne de be pie firi mu ba ne mum omanfo enhye wo Facebook na bra ne behwɛ bi behwɛ de ekɔ fo adwenche bra ne yenkenkan emfa emma ehu hia pa ne yenkenkan emfa ma ne mum kwaya no ahye hye na nso nuanya bi nhwɛ na enwoma ne mu adesua yensu bibi mfamfiri mo fa wonim se ensem a etu brenya no na no adesua focus school ya ebi asi enkwada o matwa pesempesa school fo se yenhia wo mo na ebi akwaje wo mo ye ba sa no mani nyina ye bebo de awuram eti yenkɔ ne yenkɔtire de na ebekɔ so no Facebook ni YouTube nyina ye gina ho denden share wo ho share ni hiame said ye be ya wunsu nuama nya pesem nkum nya ma onua so ntie bi bonsua bi ehu hia pa pesa na mo awofo ana wo de ye beba ho ofa ye beba ho ye benya daje pa na yaba ho eti maamu wa manone maamu wo mamu nyina ye nhye na afei ye nsua bibi ntie nkɔ ne nkɔ hwe ene nso bion ede ne wo mu Kenkan Me die onyami nanimu nyefe onya ta obeta nadwi sise ya make say so kofi nam kwan so ba erade wedi ansha no akobro mi bayo no no so mantem eme ye hunu asemi gina bia debi Ejekwaku eye sede wante no osuo no ho asem ene o kan bi se na prapa na se nsutobre mu ne yewe ene mere mu na ewiem asesantia nka sabre nka nsuo gire mu dedenden wonim se odwana mu ana yewe Ejekwaku jaina mintie me se obi paye ago yetiwo ya ne obi anya karie se obi etimi sraye yo ebia na ye mebeya mami sorry nkohwe ana jama ye ochami ampedu wo de mami nkwana me nkohwe
onia wo Ago. Ame eye hwanya. Momremu. Oje so ame pe ena ne twia pe a owie no efritoye. Na enu abran so asore gina ho. Anche na kania apai. Oba baako edikan ena malima mienu eka ho. Opani Kofi Nyame ene ne ye afua dokoa. Eja Kwame Poku ene akwasi agye. Momremu. Me mama ajo ena na eja. Ya ubru ya okonto. Nipa no nyina echia eja kwaku ene ne yere eno abna mako ema waje wonso kama. Eno abna esore etasi nkonwa esisi ho ema wotretena so. Ena ne ejanom. Ejwane o. Montena se. Kofi, aha de ebreo. Monante se. Mpanyfo, wabisa bie. Moma ne nko. Ehwala ena akwasi agye ama na no so se. Akra, ye ba ha nwumre ya, enye boni bi ntini enam. Na emum empani se, ye pa ibe hunti, ene akyekere boa. Enti sa asem bi ni a, ne sese ye fa kwan, e de ba fie. Na ene se, enra ewi abre, na me ne Kofi efiafuom eba. Ye bedru eja kojo enim, edan nechi, ene papa mu. Me bedru me fie, ma nworo me humpo, ena mete kasa jejejeje, ewa abontin kesiem. Ehwara na me de America ekọ ho. Me koya Kofi ena Adom amenini. Obo amaniye nyina na eja kwaku di awuo eje no ba. Ebra obo Kofi din no yem ede ne pram. Sei na nanim asesa. Se obi epaja kania ehwe nanimu a ankohunu se eja kwaku ede abasiwa de nanso na ensem a otie no esosene no. Efri se eja kwaku ede kan ede jatoi akoma no asre se wonto wonbuase na wote Kofi brenya anu asem a obeba beka ho asem kro ya ho enso ena wote etwen okyame mpadui na akwasi agei asan asoso eja agumu ama wasande abai akwasi agei ehunu se eja kwaku pleje no mu enya ne fe no ojaye kwansini ansana woto aso Mikoso Kofi mu ede ni Kofi metwen ye ema ne bojue na mebusa no de aba eho ena obeyi mani mu se ewia no okoche oba Kofi brenya ya omanfo de onsika ehwe no ni Kofi baba enim efua brago ewodem obusa ne bana ose oba Kofi brenya de ne ho aka no oba no ande so se enye enenko a na oye ne da na kasa ne nyemu no Kofi ye se obusa oba no pe na atemdidie ne mpoatwa se basa ayekun omane nyenu omane nyena enunti ni afa kwan ede betu monim no efri se eja poku ebeka ho asem enra no yente ho hwibiem enti se mu hu ye ha enwumre ya na yamane nyina no okasa ewie pe ena eja kwaku ede asempa ema enu abra Bra. Yesempa o. Mira, yesampa ye. Adimbom. Kroyimu ayeti, mayehuriye, minni adofo. Enne, madofo, abaye matamfo. Ye tami huntum aguyimpo. Enso, na da Kofi tofui. No akwaka, abekame. Asama ye kenyiso. Se yampa, se tisen. Obi biara ni ho a wonim ho hwe suku dafo ya ena akotwetwe ne enti sei abra menei so wanko suku yi ena nkade bia osi kwa afuom ena odi na chi a anka manti sa bufusam yi onipa ya yayele we ho a ye ka na asam yi sukura no oni ha ne ehumu ne kore se yampa se nyampa yenim enso yesi hu nkonya wa hanam ye ka ne enim nyina eka ho eno abna anu ansi ena kwasi agei asomu dada woye nipa na oti wiase na wo hye oba tatwo ma ne konda ho si
nti eye na wodi nkwase asem sa adan ono nko an we bagina ana ono nko an ko suku empanifo se de wodi ubibi so adwenie no enniu adwempa se wo ne wo ba ewo ho na wodi nsenfo a tia no enkrokro no ane majimi mataba minima bahye obewu amwa fele owu a na aboa dwo asama mfa nkura na wagi atale wani ase adan ne hu hia de wonhwa so nye ne hu hia no e na wo ye nsanfu akwa me de minim nyansa me hye me mofra yie minjimi omo e na wo de wa hye wabofra ne tatwu e na wo jimi okromu a ye kokan ho se yenka ebufu sema akwa Afi na ayedin obi nti obi de akwasi agei eka eno abranso eka wonuma aka no nso etete ho agya kwaku ebu apai enso wankasa eno abran esan emaso biom se obenkete chi a wodi atro wadi atro die amoano nyina popo ama na yete se dia wo hyen ban aban asama ya mfro okra na wodi ho agim otrofo mia meti krom hayi mi huni se wani breme ni mi kunu ne me bai adan obi ase wo safa ho kwaji sikaduro adan eni ateti so anyo obi abanoma na wo hwena na odi ni betwetwa mempoa usika fin usika tantan chamewu afia me na okasa akere me no me kana na jesi kumanini akofina se me mfa me madwoa enkwaji sikaduro na sa wo ye bere masemi a fa boso me kan na efie ho edele etise krezia eja atom eja kwaku atenanum nipa aka no so ede won tiri ahyehye ntomam aye obiara suansere yei ena nwom krofo ema ede to nwom se Adom FM. biara wo se wachi ate pense akwose agei ede ne ho akogi sikaduro nanso se wom ana enimu no obiara ntumi nkyere sika abunu su sei tam nanso enam se oni benti emosia na wodebo ebra agya kwaku diawuo epe etuo ato mpo eye akwasi agei kroya na obo no besia no achirimpo ono an wosan ne ho agimu ansana ne sa eka bie enam agya kwaku enne ne yerimo bronti akwasi agei aha wonum sabre no se agya kwaku ekokum enam a ne wotwa bi akoma akwasi de beka no nso oton bi ede bi kote ne ka no empanifo se wanyima ya ensemidin ena kwaya age won nso won fre no kwayewa eno abra akofa asem abefie wakobo amowa no so kofi brenya akotwe wene aba wo pe no ni nwanwa gubra na eno abra agem enso atutum atuo empanifo se ohobone a sebe ontetangum nanso enam se aboa no edi anibre ena eka no nti na etwa ne twa se enu abra ekasa mantem hofo a wote kasa yoyo no eba ho sei na eho aye menyemenya unya baabi entia nipa no ba asa no na ahodi bi aba enu abra emu ema okoso ekasa abiem ebe die hia sewu sika fi sika tan san se die e kante si wonko ade a
enka da baase okra wa ti sawo abonima wonim se ne awote ebeye den ene wonwe obi baasam ho Ejapoku ehunu se ensema enu abena eburu so no se wampata ebeha obommodin ekoso ni mu Kenkan Me Kenkan Me Abrewa Abrewa wa Kabia Jai why Ejapoku jai na me se ene de yo ye besi so obenyi obi asam na obayi ka obeka obetena so no waka enne obechia mama yam bari mawu a owu dako munja ma akosi nwanwa onche mepreko se na asamasa eno abena adamfo adwadonko a na nani eje ho se na damfo yi ebeka bi akire akosi agye no ehunu se afedie ekobone ono so koso na damfo no mu se abena jai wakabie ye wakabie twaso ma okokumbra from why abena na kofi benya ba ni ehu ni eko mienka asem no na yemfa yie ento yie na asumdwe mbra mesi adua mesi jai a mempene mesi ene de yo mesi ene de won hyeme na asa ensuo etaponchirani a oje wo adan wo sika no akowa ne obi ana yeti hei momone eni nkontombre eni edie enso ye na wafa eno abena ekasa nyina na akwasi agye nso ede ne de enamto Muadoma senkamo ohia me aka mo wo baabiti ndonkofo otesemo munkom krom ni enhwe mubehunu ohwie mo to pepa machie mu nyansa mamahu se meden ye noa ne sen na amen me agye twinini ena wode wasem abefro me no agye se me hyemase efi asase so me dia kire ma mensen dua bi humre mo nso an kire kwaya na moda mu ye nipa obenketachi a uchiri akopono ho eso modidi akonkopono ho so ena hene ne hwie kai Muadoma feku ebisa eni abosunsum ti hwese munya baabi mfa mutiri nto na nka mpese monyeska ato bibi mpodi hiafo asefo mo ahwe nkontomire awe tese wansane mo hwimiri tese achechede mo ye nipa mema waton modanwo no na mo hwade amopuni ho afeidie na opani Kofi Nyame ehunu se asem no adiponi awie akwasi agye akantam egu eno abran so asan ne ho afei wafre senya bepo edinse se onfa ne ho bibiara enkoji sikaduro opani Kofi Nyame a wodi na asem enam no etwa ne ho epa achew owon mo eba ho bie no nso ebua Ejapoku ema odwodwo entokwa no ano we de mesremu a mia na midi masem aba wani die mu omienka asem yi boko na emfa yiye ntu yiye kwasi agye eye waka bi a twaso mesrewo medamase pi Pitro kakamio minro kakamio kakamia mpoku amwasi anansio Adom 106.3 FM suni ene de baabi aduru no esibuo so brenya ko fa samaba wono kwasi ayi agye na wo kwa akodi ho kyame no yesi patafo di aba afedi woni eno abra na enye yo ama entamka abam enei wa fresenya bepo edi akantam na enye sa asem we si ya minyi ni se opanyini agye no nim se wo manfo won ho nsem sa utie di okenkan nwoma na wo si kromofo di wo bi ase wo diskadro mama mfa mi wafa enwumi na yemfa mprakwam kakra wafa adofo wo si nyansam wunya asam wa na hu adofo wunya asam wa na hu atamfo ye bebie phone lines no enche
na wachre wadwene emra asem to wo sign no manfo fa no Because he does, I'm a beer to you, and in Syria, see movie the West run. I saw no county, yes, so no county, yes, so down, best and said, but because he does, I'm a beer to you, in Syria, see movie the West run. Because he just if you are saying engineers so who mania no was so tum what fasasem ne modu who mania so tum anke hu ye nka hwo e na onim ni tirim adwene nti wo ben wo a bia no de adwembone ne ba nti wo fa na nka wo poma wutu na de twen no so de adwembone ne ba ya wo de adwembone ahia no na so mpanyine sese uhu omania na waso wutum ofa eno na kyeresen na kyerese omani no ena enim ho ensam so tuemu no na kyerese get ready you're ready say bibia betimi asi anti so tom ya ekrum hayi so tuemu na kyerese get ready so na say mo di da ho shine your eye omani no kyerese obi onim wase ene fe no mani bia wona oben no nim ho nsem nyina oho nko na mani nko mani no obi a ne fikuro ba komu ana se wona tebro no ba koso na onim ho abakosam nyina say papa say ye bone ene abakosam ne bi ne ofane die meka me ba ho panyina JD opanyina J Awurade ato ne nsem na woni ba yes sir ena woba wone ne tie eba en wo hwe no wo ya adoye wo bobbo besia e de mamo brofo enu abna kra ne ne kunu agibesia ne bi a utie kenkan fo na wo se wan tete wo mo esanse no wonim se omu ne bi na hwe adwena kromafo wo fa no ho a che se ekromo de obi anim so akwagi sikaduro ofa na yo mo ne se sa sikaduro no tete hono na kwaya bi mo faso ene se wo mutime de wo ho akwa bi akwagi sikaduro obu ha kuro tumi to no ho ba bi na kuro no ngu obu kura wo nhye mpaboa ona mpaboa nkasa yi ebi nhye no afi o mfira ntuma na satade bia eni efe kakra kura uhuna poto enso oyodefo afi ne binim so de o made hye se o mama o moyire ene ebusuafo bi wo fa ase no mo etimi koye saa sikaduro no na wa sikana aba no de tikuro no so enti papa di ne ma manfo susu no saa ne se bra wo sikana onni ba no ya adwere ya se ene sadia na wode ne mema sam no wode ne madwa ana akope sika yenhwe opanyini sese wakantam wa fresi nyabepo edi akantam wakana nanom nso entam na yakaso obi akantam a ekyesen na ekyese asema ehu hia ma no pa aboso eye entam no he asema yenka so yemfa ne se bia samka wone wo yere na te na wona oku na te na bia obi kura afira bonten bebo okunu ni tuo o anim sa da na ne sa asem na siye no etimi ye wontam da bia obeka no na kyese wani abre na sa metinchemu na se ade a aye wo ya pa wo mpese obi bebo so biu anti se wo yo hene na se obi be kantam wo wahemfie pepepa ese se wo sore na kwasesa won tuma fantuma tuntum efira waka wo ya
enti na mpanyifo se ohene a woni ntam kese no na wonko da okumba ene ntam eba ebi a meka asoma si fie da no abo ohene ko ni fie da na chete bia na se ne wuku da na se me ono abo ade bidin je sada no de bisiye a nipa ente se nipa kai sa enti ebrebe ne ye kantam bra opese nokora ni nyina edadi no waka asembia ne sla ye nyi nokora ye wasem ntum no ye kantam na se dinse o kantam na kire se nokora bia ahintasem bia ni asem na wo kan mu enti na nanom mbra mu bi me ma enti so obi kantam ate se de opanyina je ya kantam no na se wo se na nanom efre na umutu hwana mo ana se waka ne sa no na se o se kitaka se I promise on entamne bia so na che se o ka o man on tam se ni na obeye se obu sa amra no so a na nanom timi atwu tam enti se ekwese je asema o ka ye no ye be fa enu abra dedua o cha me be fa dedua san se mpanyimfo beti se kodu ahimfia ye be fa ekwese je dedua na fe ya boneka ya mana atu odwan ne de odwan na basa akoma eye enu abra ne kunu nti wono na wo kantam ne ye be chide dedua that's all na ye de asembe ne ba ye ntia o kai na nanoma ya ya asam na asi enti na o kai na nanoma ya den na nanoma deda wo mo dwe mo ho den tina wa akopaja na nanoma awra hosam aba enti wo dwan na ye beje no no ne ye de na basa akofre enu abna mo aba e de akoma no se afide o momra na de kodi am de akoye kwese je ntia kwese je ye ka na nanoma ya no o ma kirim samno sore aba enti ne di kan no enu abra ne kunu anya sam e wa hivie kwese je ntam na waka no no ho ka da ho ana afi na ye ba be di asam no de kodi a enu abra ka to kwese je su se nye ne kure sa kwese je su so ene enu abra obika enti ne se we ya waka no se enu abra gidi se de waka ne no kure wo so no so de boso eso no so de boso they say I went to me for more see the na say enu abra ne kunu anya asam enti ahemfie die wo ho na fe kwese je su so ankasa so ene omode no e wo ho enti no kan so beton omodango no they say e kana aba e ka be fie enu abra ko fa sam kakraka ne ba brinya so e de so da ho na me say brinya no ni fie odwane enti asama aba no say ye no kro say ye no kro enu abra de osusu say ye no kro ya beba enu abna suban so na opanyina kwase agye ka asem bi waka kyerem so omo ye dua bi hu mmere a omo dan kwaye dua bi hu mmere na kyese dua bebre ho te se onyina ana se wateku se ewu a dua na da kwaye mu na buda wura mu na efa price na e pro na mmere fifiri wo ho se bebi e da na se ho nye kwaye mu a ewia kana entumi mfimire no bebi a ho ekusu ebi adua no ho ye fochen no na emire afifi wo emire na fifi wa be ho no on say abe ofo abe a etumi fifiri domo no enua bi no bire wo ha afifiri sa emire no bi akwai mutitiri na bebi a ho yu na dua no nya de na ye twe ahorodo no ene na efifi wo sie so no antiantia bi no eno so anu so do so anu no ko o de bo kania kwan lai supupa ene ye fra no kwan pia no wo se eni na ye green bi sa no akobate ko kwaku sisi eno bra ko fasema ba fie papa ye ono ede kwese je kura bae so ko meka na asema no kura pacho ni bi sanse wa hu sa som kese ana anobra aye opanyini nyame ye beba ho na meba Adom 106.3 FM sunie na Kenkan Me dwumadie ene yegusu yesua de yesua mamre yesua manne kasa bebuo ne kasa ko nyina ene yebenya dajo fa wo ha de ene ye twe wo fa ne yesua de pa na wamafo bi adwenche dodo na aba yebeko Facebook yebeko YouTube na afem repam no ya kenkan ofa yenhwe asem na bosie nyina eye brinya wakofa brago
na utie opanyini ayi a kwasi agye ya wo se bra gwaje atumu se enye konya no itina nanka amamre kwa so no ankomu beyi opanyini die wu asotre se sei na oba na ye ene se enu abana ede ho obufu akofa asama ba no ba na kese adansi abase obana na yes ade no yenhwe enu abana suban abana makwan na mpanyimfo na me mara ka asam so ni kunu wo ho enu abana ni kunu etuba ka se wabu ni kunu animtia ha ni kunu wo ho ena nkrofo yede asam no bae enye wo kra ne ye besew sa enti obudi asam no bae wie na mba amane no ena be ma no ede sempa ma ne yere akamfo amamira sare ye no sempa ne kese emi enu nyina ide asam no abedan ye nti ye ne den enti asembu ha obi di asem ba na se unni ho asem bia ka na de sempa aba na fi eno braka je se ne mabi nkwae so na fi nka eno brasa hande case ne biu asa mane kunu nanka me ba bibisa o nanka me ba bibisa asasem wi esanse pempi mo ko ba bia yeso ahade bebi egudi eboko mo na monam etimu amoko ye no na ne ye nsempa obi a wo ho asem bia ka no utumi ka obi atumi ka ho bibia na se nipa wo na wo ye kandifuo no wo na wo so ka bibi na che se ye nyina ya mane no ye no odi ato ama ye nyina na fe obako akachese ne adjustment boni bi man so ha no ya panti ba ko se on fesi asam na aba no on kan yenso ya man ye onipa bi ho a emre samre no duru a wono na wo so ye medie no abana de ne na ehwe da bi se bi enipa mienu na enipa miensa etukwan e bi oba ne kunu ne ne ba ekoba bi na wo mo ekotie amane ibisa kwan so na mo ba amane wi a etumi de sempa no ma hoho na aba no na ba kwa trese ne ajaku bombie anase ne ote ho ne chese ajaku ni omo nkasa of maminti we ase yemfa eno abana de no eno abana ne opanyini de ewu de no eye woyere enkunu amamre kwanso si ye de nsempa ne ba ne yemfa nse be ma ne to de mo ba na eye ama ekase na bra ma ne kunu kwan na okasa na tiko so sa toma be ma no na wono na wadane abusua ne ti no wono mom gina no gina asem na nim ene wono ahurasi akiri ye de ma na no so no de koye enka ne kunu no be ka ne bia no se pe ba ne be giatum eye eno bra ne kunu no eje de ewu so be giasem na tum kese bra ko ho asem na de bae se brenya sorry brenya ho asem na o ma de bae ndi se be ma na be giatum e bi ko na wa hwehwe mu hu no kra ewu mu se ye no kra kan se yesi bi o ha na no kra asem no so nya sa da na asem no si ye na da fufura abeto so bra ahoho na kofie ho no na ade akira asem no so nti eden ya no kra bi apie baabi nti na bra wo de asem no ko ndo bra ndim no ne kuna ndim na se no bra ma ne kuna ne kasa ene bra ma ne kuna na kasa yesi asem na aba na ka na eba no yenhwe etoda bi a awofo se asem sia me ba ne de onte sa wontimi nye ni ahura gram ni aba aboso asem nan kasa yenya daje nti asem no mo yenkuhwem na yetuma mpamirika na tese eno abana de ibi eno bra ka kira we so miwra ene se sadia berenya akasa kura ni fie ya soma se ahwehwe na man nti ye kire mpanyin se o man ko dikina ko berenya beba oba ye betra se asam no so enka nkrofo ni asem bia wo mo ka sanse asem ni si ye no na berenya ma me ne papa eni ho nti berenya kasa na asem no ebe wona no nti ko metimi apia asem no akonachi bra berenya eni ho ama asumje aba we de ina bra na salam se ne bana ho asem de wo abefa je bia na so ne bonsam wo abefa nya berenya ho asem ba bia no na ye ina bra ne bonsam nti se kwese je yakofɛ na ho asem ko di domanim ewo ne ba ho asem de na kyerɛ ne kwese je yi ewo asem ka kwese je ka asem bi se wonko na wo begina wonko na bibi sa wo fie etina se eno no obi beka se eno abana ekroma ne hu ne sa so ya amana boroso ana se ne de ne kwa ne de nde polish no dodo sanse brenya bre ayi no orsan begina no enye bia enna brankuto na wobi bia bi wo kromu ho ekeka ho nanso bia na won mo de ne nkrofo de ne nye bebrebe se ne enna bran asoso ne ba
ne so ama wasore gina tenten sa no yɛmfa mmra ayi deɛ na no ɛkɔ so na yɛsi yɛbɛka ho asɛm sɛ suku akwanya aba na enkwada ɛkɔ akwada ba yɛ wetwa mpɛsɛmpɛsɛ abusua se yɛ deɛ yɛbusua mu no yɛamammerɛ mu ne yɛgyidie mu akwada na yɛmfa yiwan kaneti school for mpanyimfo nso se yɛnso emra didi dwuma no kyerɛ sɛ ansa obetumi aba ha no ɛwɔ sɛ wuti yiwan kan ne kɔfo mbeduru sambre awofo so wonte ase enti saa awofo mpanyimfo so wonte ase wo da fa so da kɔ school na awie ya fa ne soja enti wo de pɛsɛ no bɛkɔ soja na ana ya fa ne police mu a wo de pɛsɛ bɛkɔ police na awofo no bi mu wa sabi da frache ya na wono nim de esha bai so wo de teacher fo no kora ma na kwan na nko de kɔ secondary school no ewia na se wa ikonya adwuma enye bia obetumi de sam pɛsɛ akodi police na so obetumi akodi soja eno so yasem bisa enti bibi o ha na mfiti ase na wahwe eyi afiri ho ne adodo no ka no the voice of the people no we say the voice of is the voice of the Lord enti ti sa de opanyina je ebisa se won kwa na bibi sa wo fie na no bi na so bisa sa wo fie sa na bibi say enti awofo no ne ma bi o ha ase uti sa na ye dia ese sa na ntam wa hu se wo ba ye mpetempese wo de anyin asabiri wo de awura school pon mu nti mu agofo no de kodi asese mo ye masa mpetempese ne atwa firi ho no ese mutumi ye na se aboa makoduru baabi fine ye gitum obi a woni gidie enti se sika ze utua anasa mamere se wo ye yi akoda ne mpetempese ne firi ho no ntama no makoye firi ho na watumi awura dodo mu na nipa ne bi nsema na wo mo so ebisa ne se wo wugidie kyerɛ sɛ wo ba ne ntwa ne mpɛsɛmpɛsɛ obi nso bɛbɔ ɔbɛka sɛ megidie ne sɛ meba no wɔba bi agye so kuta budua obi nso bɛbɔ ɔbɛka sɛ megidie ne sɛ meba no wɔsɔre anopa bi agye so wɔde kusua hwefom gu nsa ɛtu ahwe a na ɛde basabasayɛ aba nti na ne yɛmpɛ ade a obiara bɛtumi ahyɛ aseɛ uniform obiara wura se ɛyie sana sɛ aka wofo bi no ɛyɛ no na brenya no emse ni maame no ne ka ho akoda na kasa ne ka ne ho ni asem bebre kan se wuti bacho ben afidie no wuti nsem na ekoso na brenya no heda nyobia ne ho ya ahmete na ne maame ena okoka edi beka ne ba no o ma ne ba no so ho ye tan abo bi efre no asuntakum chaho asuntakum maye amansena kase bi a omo wo wiram enti se obi ko baby so ana se fidie yi aboa na aboa ne wupa na saa asontakom no ato nkosia bi agu aboa kono nani ase ana se ne ho baby we ho one nwansampo bi nwansampo bi ne ewura mu de na meka nwansampo bi no ebi ofie nti we ye nwura mu de ne friend asontakom no yase ne ho enya hi asontakom nya asema na ne ma no wo mu nti na ma no ho ye hi so asontakom mba ho emanti ne ma na ho ye bufuo amse ma na wo mo no wo ya pe na wo gome engetu abisa sana omo bi di amfa ncha me ebia na ko ba bi so ewo ewuram we se sa asontakom no abesisi ho obapa na wo emo bi a wo ya active so ne ma no na fe ne ma na fa se e destroy ndia asontakom ne ma kwan ma ne ma no edi sa nsemfo no na no ka asem bi se wo koto se ukokuru bi so na se nkwara hya ase so wo power boy na ko pampanifo chawo na esa abache bone sa na wo hu no se eno abna de na pampanifo nim nkwara nim se bibi kura ba pampanifo ne be defend won nti wo ye bibi a wo nsuro ya matie fo mre mo fa bia ne brenya de yo brenya nim se bia ba ne ma me be defend no nti no wo ye bibi a wo hwe na chi na ye ba matie fo abam na wo fa ye hwe asem tu obi a ana asem sia ekwan a se yen ya ye nipa kuo a yete fa ko se brono so anase ye wadwumam ye wasore anase ye wokuo bi mekwan ye fa so ye te se opanyina JD se wonam nyina adwen a nipa wo e de fa na ho de okra wonim da wono wo tonsa didi wono wo sere no wo ya doye ni ade na hwe adwene a e fa nipa on sambra meka sei wo bi adwene obi ho papa ama wo tre se nipa kro na kogina baabi aka asem bi afa no nipa na bibi afa no se de asomasi de ayemini na afa abambu aba ya matiefo mbrem na omanfo nhye o experience edie ba asem na wote edie ba ade na wo bro no so wo busua mu wate waye anase wo amanfo aka afa ho me so me de
obi wu wo mabusua mu mia me ma me nua bi ne ba wu ye na akora ne wu ye na se ne ne ma akọ no omu pu emu na hye eye akoda no ne kuna wona ne te avanti so nye abaye ho ade kora ebie ne ho bibia no akoda ne papa se banti ne mfa ne ba no amumere no ho ka bia no won fa me se da bia nya ne sa se ekwa ne sa ebetia maba wa fofora e wo fie ho no wi be waro ma bi ka se sa fie ha de ukofa wona se bibisi a yepo emu no e de ahyewo enti krache ebra me o ka wo ho me wo live band wo instruments nyina bi ye be ko meboa na ahwe ya ye no nti ye no koso me de me ka be na num ekọ kuro no so e bia ye no de generator ekọ me de live band ekọ ne say ye no ana ye ni akone o ni ye me nua ba me ma me nua ba ma me nua ne baba na wu ne say nyenche ofa ma me meti from ye ni twem no ma me ne say won tiase say ma je yi na termani asenti say da kwaje de ne ba na kwaje sikadro ye sama ne sama no enu ye asama no wo ho e da so da ho it wote ye na wu ye no na me wo ka nkron me wo ka se nkron na me wo fie ahodo nu won kran enti berebe ne me kwaje sikadro na nsana me nya ka nkron na makora na wu asonda so da honne ofa wote ye say na ofa no ni me maka hontam se bibie ni fie hɔ a e ba frɛ me amekɔ ya sam ofa ya se me sika duro makɔgye sika duro dia me nkwa medina Yesu Kristo bɔ machi ma wabɔ ya meti for me ofa hello mbacho hani eduko mbacho mamduku ya no ma ne so kakra ma me na one wo fom yo yentie we ma me ya ofa me na ka meta ni se o ma ye ne mo no wo se enu apana bunya abotire e ma asabi empeni fortuna na ne ba so o mo bi ya na ya hunya because ni o papa ba yi da rasta se ni ba na o mu se because ba na wa homa no ahoma ne munye we de facha me ahoma ne munye menya ya na nka wo be ka wasem no pa hu hia hello bravo father nie bravo mbato yo wada me pa cha radio ben wa atwe ho kakra wada ma mbato mato yo afa yentio mbato mitia ofa ofa because in the yakupa amani pa onu si obi asun ni papa no kware ni asema okay me so diabetes ini pebi ni pan ni dey and as that time na me wife o nti me catch my wife say asun diabetes I say ni pan na yen say ada so no be buti ma na be buti so na ye me na me buti mo dem e ba isa aso buti ya no bo ni ko ka sa asem na e ba ni sa ni pan na yen so am pass dey bi eba ne sa pa wo me se me yo befo me na me kum tankrofo nje be du sa de busia no so e mu ache e o me pa we ni me aka sa me kura me fia me kura busia na me nka de sa de e how ba papa no kware ni nyame nka mo nyame nka ho so ho ma mo tai frɛ no emre bi baba ye benya kwanya na ye de mo ba studio ha production team ne ye beka na wo fa watenem na sade yesiesuan no ma eni ade no ne ache ne kakra eja yese emfato nti na prison ni ne wura nho na yesuan de ahyehyɛ ye hu kran hello mpacho wani boje mi nana de nana mpacho cha wa homa ni twetwa nsi cha kakra ma me yo se se de meton ka ye nti o ya me na je je akuma na wofu oma nyama se we na de pre no to no boas to ka se ya uke akuma uke se mi bufu a se bi ba ki na so nya bo tre na o nya bo tre a de pe ensi na akuma o ya ki
Owo nse yi a okopo nya me bebre na di aba. Deɛ ɔka kɔsia ne sɛ abotrɛ ɛho hia yɛbɛda ase nyame hyɛ paa na afei yɛmfa ɔfrɛfrɛfrɛ na yɛnkɔ yɛnim hyɛn yɛtumi kɔ hello mpakyɛ majo mpakyɛ wan ni Mpakyɛ Lucky yo Lucky yɛntie o abɔde funu ma bi anya asɛm ɔne ne ba ne sɛ ko school na me ba ne wasoma ne panta de me na fɛ akɔla na bi sɛ sɛ wajaya sa wa be school ala ano patututu no etini ko ka sa na ma me ni ya me so be po mi dua ne ban ka hwe na me so bo dia na me mbo so ayo woni me pakyɛ ediabɔ yɛmfa ni agro eti se nuru baabi a ho hia paa sɛ last konkon wo yɛ hwie nye ya me yɛmfa dua ni agro ɛho asɛm ka den pa hello dabi mpacho me yanso so Mr. Wada shine hello yeah mpacho hwan ni me kasa ye kapiti empa na de afro saying ye fam get Adom yo yentio mpacho afamai Kenkan Me na bi na yitie ana mpese me na yitie kra ana se obian so ọtọ bụ ya sị Bible ka sị aya yɛntia no na dadeka nti ɔtọ bụ ya sị na bibi wɔ ha ɔma ɔbarima ne nkasa na wɔhu baabi pin a wɔde asɛm no bɛto sɛ wama nsɛm bebree ɛnya nti ɔtọ bụ ya sị abotare ewie nkunimdi kakra na wɔka yo medasipa nyamisha nso se unya daje na ofre ye hello ofrefo twato hello good evening maju mpacho hwan mpacho yofa mamichi misresto mamprobi yo mamprobi fo nyina ye chama na man ma ya de o ene man afre pa ma ya de nyamisha mo pa nyamisha mo sone mo chechira mo de mai na asemu we ya mo kan ni amame ne ye no efi a metinu wa ha ebi koso papa nkola no kodi obi atem wa bonten na ebele ye complainer mame say wanye akola na nko nyi mpenimfo ye se nkola na ye tachum senia mame na ye ne ban sa na ekoso efi a eyasem na media mempai bon senk yensua de enfafrim Clatus Tawia ede no message aba won de amen en wode eba ye minim de na woje so anan paibo no ehu amen wode ba ye Emmanuel Obedu enso de ne de aba so hwe life Greece en wode free ba was good job mo bo adwuma nyame nhyam ayu papa pop battles enso message wode aba was Dutchland eho en America mo atie mo ade free Angela anon message we ye YouTube de a wono so de ba no se wofa wo baba fa baba no ma no ose fa baba no ma no esanse nimdeɛ no so Holland abruchme mo no wo sanso na yawo tufo so message awode ba no wose wofa wo srepa wo pewonoma etidika fa no ma ne tudwa sesi a ansa na yebewie a akasima kakra bi na fe etidika fa no ma ne tudwa na mpacho ya tufo fa pan ne paper natural no ma no mpacho fa tudwa my number 0249 59 8081 0249 598081 na you are my for message mama ko Facebook na men kan messages ne kakra aba Facebook messages Stella mensa message awode aba was say hello Adom FM was me tie mo pa na dumadi we de very educative we say your friend abna kokko the amen and what the buy empire bona ye di kan de chance na Cecilia Boaches message I want also the buy was here a very nice program and a Derek I tell message I want also the buy ye was here live pa community 20 lash be and an important hona meeting mo ede free sounds na Emmanuel minta as message I want also ed by was it leverage memu ho and wo na was it medie de went here na bibi ye no we say your friend
Jay opanyina James message I want to say about was so live pa UK and or yen free na from Kobe. Okay, I was in the dia o man for the friend on Kobe. Ofa messages ne dos na ebrana ye be iti yem won to fa na afi ye soro ye wo ya mamre e bibire mu ye wo ya mamre nti se bi o ha wan wi yi a ebe yiu na yiu wi a obesusu se bi a manfo na empe wasam eni bi ne enabra asama bayi ti say bant papa na kantam ko se je akantam enti ebe dan a ebe du ahimfie edu ahimfie a na afa ko se je de dua na ya otwedwan ni wi a de basaba kokoma na echese no ne samons no kokoma enabra ne kunu na fe o maba ahimfie abe explaining the condentia oma ede subo ebo kwese age dasene erade adoma dasene so akofa abrawo sama befie dasene erade adoma ebeto aso ntu de yemfansia na me kan tete ha we kira kwan obi an hwe na hoje na no kasa eje sanse kasa na kofa nsem bebre eba ntu obi hwe wa me o hwe me a ofa kisi heba me wo Accra new Batiano. My number is 0249 59 80 na se kwunkwatia price on betifin finfin no nkwatia baby a St Peter Secondary School no wono every Tuesday kwesi Friday bia no me wo ho me adwuma wo ko ho na maba Accra so weekend ha kana ba adwuma afa me a obi a sebe o wadwene mu yade ana se o yade twire no bitimi sapa na se no no nsa o pese obejae no bi no nsa pese ojae no ba maso ya bitimi dakrope me wi ama o chamia ni masem ka wasena na wasumo fakisina no enti enyina wesu ade dwumadie ni nyina eba na wieye Topman Multimedia ekutayemu eni amote ye sound effects ni bibia se de sefete no drama ni bibia Topman Multimedia fo na ye ope social media honim dia bamadia sa wodo ho babo wo mo he na ne bibia family ho bia no wo betumi aboa no watumi asua light camera sound MCL dwumadie ni bibia wo mo babo he na ne ya baba ye brinya kra nyako se so ya adwuma wo campaign kese bi mo MCR wona te wono wona ya motene ni brinya no fre top mine number ni 0244 0222 midi obi dum bi kwakwa de commission akwa ene bo chidom boy adonten na mo dwumadie na nkasa de opanyine Abdullahi Awudu general manager papa wono enesi na battery so sanso na Joshua Tigo programs manager ukutam se twitwe